So ABB so be boa obi so be hu se obi hu chi no na ne se bio se ne nsa be kona no in a day crap no den ma no na be ye omobo se wo fa no na wa ma na adwuma aye so BB so be hu se obi ne mma wo baby ebre wo baby no baby on betena wo de obuti betumpo ebi ni ho na omodidie mu nsusu krapo ya asem na obefa ne se bra na memmoa ana se bra mema wadwuma anye na ede ana se busumi ana weekly mapekakra ma wo se ne be ya wo man nso ebenya baby bibi edi no nso enya baby ebidi akọ school eye bone me be some questions we na e kire se mami bia wotimu ho se obi afa no e wo ne company mu ana se na adwuma mu ne poultry farm se wombra meye adwuma na boso me watua me ka na se weekly poultry farms is good there na weekly bi e daily na mintua o kana wo ne wo mma ana wo ne wagusua mo nso mo nsa enkoma no na wo de hwede amami ye wo video yi mu ye hwe video yi na ye nsa bra On le malo. Le manco. Mi sa poco. No, kò jáde ewu àwọn ko báyìí massage no ba ko la ni so sure Kasima baba sure Tatiri film do ṣẹlẹ̀ mo rí o Tatiri mo rí o ṣe didi re fe lo le na be lo le Gbọ́n ṣe gbogbo ma kó lẹ̀ ní kò jáde mọ́. Ó ní ṣù. Ṣé kó ní òun rẹ̀ lè rà báyìí? Ṣé jọra wọn ni? Ẹ wá oko rí yín. Gbogbo ibi tó ń kó kinní sí náà sọ. Ọ̀gá gan make sure pé torí mi bá fẹ́ yí mi dẹ̀ tí náà mi bá ní fẹ́ tẹ́ni àti oyin kan tí ń jẹun àbáwọ̀. Stephen gbọ́. Ìyá bèjì ó yẹ wá. No, como que no sabe que va a dicho, que todo loro. No,
Oh yeah, egbe. You know egbe too much. Egbe nìkan. Yeah. Egbe. Anything. Baba. When you be right your daddy. Someone wow shesania oba tan wo gina ho onya bayo anasa kola bekase na nimfie nti wonim ne woyo anasa wiase na ye ne de en wo pesika bi akwa sekunsaise ne ho akwa din ekwetwa na nimu de o de bi we die wutimu se ma me a nani afie wo ye oba tan wo ma wo fie ena wo bo sa brai na mi bisa se nti beebi a wo ye adwuma no security guards ni ho wo pie no o man search se bibi hihye ne ho anaso mu nim ni nufuo yi size a opita anti ko timi sisa kosua atese ne nufu mu o ene ne yi na kosua kuma hu nyina kosua na hye hobe ene ye hye ne nufu hu nko ankra ye paint rubber ba ko ne fa ansa na ne wo yiye fiase nti se ne wuti na gwe wuti mu se wo yo bi a ebi ni ho ena obi aboa afa wo adwuma mu akadi pe bi mu se mpo na kese wojuju mu ho bra mu ho ase na kwatimi anya ne ma paifi mu bosses na boss kro na o ma wo adwuma no ananse wo mpo na wo begina bom paye ma adwuma no etu mpo na nya boss na nkasa hu se me fa nipa we ba adwuma etu mpo ananse bibi se ano wo ye adwuma den pa nti no me moa ne se na se wo ma mi a wo gina we na se bi o tu mo afudwen etimi ko adwuma ye yi efa almost 2 crates ne 3 crates in a day a bosume no adwuma wura na nkasa na ahe faso ahe no obenya emfaso dodo ahe ena bosume no papa na nkasa na se adwuma wura no potri farm wura no obenya ena wonsususu omo ba wonsu wogi a woto na wo hwe maami yo no so gi enso oyi 4 ba no age no de egu robe oyi miensa ba no age no de egu robe ye ne ntem na nkrofo be hwe ye ne ntem nkrofo hwe ye gina bonti na chese wonso ye wo de so obi wia niema de bro na wonso woto na echine bi se duabo bi be mu a wadwen ho se bi be kam ana se nipa ni edi yawo eye honhonhon a ni edi echire ni wadwen ho se bi be kam wan kasa wonso ni emi yakra se bi kra na oton aduane public for eba nkrofo eba ebeto aduane ne kra ebi kan mo san se be bia niema na wodi ye aduane ni fi na dia wo to kosua na wodi ye aduane bia wodi fi no emfi baby papa ene baaye akosua kuma ho ne nufo ho nyina nipa odina we otimi se de dware kora anhye da enye papa na wodi kosua ahihye na kosua kuma ne na eyi ho de bro se to na wato na wo nso wodi koton waduane anase wodi kosi ufie edi enye futu obi na sese wodi tu ne fo anase wotimi mpo koka che nkrofo ne se munhwe ne ye nkrofo bi mu se ena ama ejuma bi mu bebre straightness adroso ama gidie kra ni companies akase bi bebre a nkrofo hard working na mpo ye ehu sanse wo ye den kra na enso nipa ne ni esan nia ebi mu aye wo ejuma mu a omo sei ejuma no sei omo bosses ne botom eno ena ama ebi mu ebre wo ejuma mu ebi mu find it difficult of trust from their bosses. Mr. So wo hwe video yi bia tumufo so wo ye dwuma bogu wo adwuma mu a anase wo de bobre wo adwuma mu ne se adwuma no ko ye wo a wo mfadi nka ho na emu be ma bi afi mu a mese tumufo na ye ma wo ankasa efutu a me de ma mu ma ye njai na obi be yi sika fi ni botom bi asset company no na wo ne wo fe mu anso no be nya sika na sa wo be fa wo se brada be ye adwuma
nti wo fa wa ma wani na ho na fi kumapem na ye adwuma ne hye nyame di enu nyam wate aha na me di besi me di ene akosu akoko a ansa aka Queenfidi apa koso ana subscribe to your YouTube channel no ne ja comment e wo ho ma ye fe ahomrase so odoso pepepe ne sisi ye yiwa me be yiwa no na follow ye wo Instagram Facebook and Twitter I hold ye ho hia me pa follow ye wo ho no na da sene message ya makrawo